mind is here, Bama Munina, Joe, Liberty, Aduokrumia, Natural Paul, and Son Casa Video show. And I was so egusia with ye, a brave drew Kai say. Kakranka, that's why we could have with Sabo in Municipality and ne. Could have with Sabo that a torso and what you will fear Pim Yenu and ne Adunu and Ghana this year, Mamuna, Joe. A brave drew and some would rise above for that my announcement and grab for you to Ungu Monteso. Na ve okopen sama wodo ba ye masabu for so jigu table so bobom kakranka krat sende na dwinam table na ne okan nyina bo ano aye wa sone so ayi emu nompe nyina afiri mama ka nampa sende ye kenkan nyina emfa ma wo se kase wo liberty adokurum yenu na chiri po enum enson mum adokurum yenu na chiri po enson kasa video so ye bo nyina ano na ye de eba ebsombo aseda ekwa ma brante ye friend say ADB abrante na dawroma ne mode mo ya obono eboa ye papa eno ana ka bi amanyumre yi yedam ewo Facebook no okwa wodi ade say bo my liberty fm my my na fa liberty fm etwa so emayen like say wadwegire ye fa kase boyi unu fa guo ma ebrepam jabaje brade yes ni koso kaba pa dia mawo akenkai edi amawo ye ka se kase boy ya dwubre yesi nkonwa ne yede eba ne yede abesom wono ensema wodo pi na edi mu ade ncheche na yede ebreo ensem ya yede eba no ne obete ebi ene se emrase bedwani ya wogire mu de ma ade hia wonom ewo sa hwiyo so mansini mu ana nei wakasa ade ensema tudwa na ade ansa na oka obete ehonsam sa so ena na wotwe pepepepepe ne ana o my Ghana ye nyina yakoto sante ene wo mo besen rozo mo Mary aduma yoma onyankopon ne uti wa hira wam ni nyina yakwase rozo ene assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh ya bo mpaye ede ma o my Ghana na wo pepepe ene nde so fupani bia kasa ede afa beti enwonsam e wo kase boyi mu enra dai se hwi oso mansi no wonom ekọ assembly general assembly meeting enra ebehwe ne yabo enho enkomo enso kakra elkase boy emusanso enandei ensemba akuya betodwa ewo yenka se bom ne yediga ebo ho amane ayese ene prophetess maami agrada ai o se sikagari ne wansemi enam so amaye bisa se enei a Christopher we ma ne ho so a titiro na emba no na wotwe nyina onkọ adwuma ene empaibo ABC yabahwe ne yabo ho nkomo ahwese nei no se Kristo ni ene mpaibo mu ade yo no sai na ya esitie na ade hye ya ye wa atoya TV mantem so yesu ade kakra ede afrimu ensemi amanone ne ene gide eta akire ya se brema ye ho kwan a je ne nyina eba na fe yede ababe so musima aduasa entem me kai wo se o kenkan ni ya wo temenkan ayame osomafo kwame o usutikase KOT mayetwa homre simakuma bi Liberty FM, Liberty FM, Liberty FM. Aye, Ghana mind this year. Afedi yense kase bon na kenkan ase emfa ma ho. Yes, kase na se akenkan ede ama wa na yes ase ede free se hwiyo so man sini yi emu. Na emra se bedwani ya wogina mu de ma de se a wonom ewo se hwiyo so man sini mu yonmonyamfo. Ane Kofi Bente afo. Na yewrai na wakasa ede ensama tudwa. Na wakasa ede acha de se ya ye wo sahwiyo so emansiri nyina emuse sa yakoto sante na fe yato abade ama no se omra se mra se bedwani waye krado pa se obeboa se ade se ya ye wo mansiri nyina tituru ene emabunu no adwuma wonsam ebetu agina ne nan so epempi no behwe babunu bi wa wie suku na so adwuma aye dindindindindindinde opadwuma kurampo no a onya ebasa ha adwene ye papa enti emra se bedwani giremu se enwa na montuo no de obetu na wonen kasa emu ena odi tudwa se wate bi pen emra se bedwani bi pen so aban bi pen so sendei obi ye babu no kopa adwuma ye titua sigansa na so no ne breso no adwuma ya obehwe ama adese anya bi aye no enya de kura se obeka se fa taku anase mpo bra uma ye ntie ne nsem
me am tifaako so obetum nkran me chimpa koha kwanti me hye wo mo bobi nso se me ko na eyeyi a de me ko akogye me ma ne nkokafa me nkasa wi so krom ene ahenkro nti bibia ye be ne wi ana se kofi firi bo akonti ye kofi be ko akopra ba bia bo akonfo jiwe na emom me ko na de menya bia ne se yedu se yedu no se yedu me ba me chema ye nkro ni nyina anya bi aye me ko no mako ekosi a me san fiase sa nante no maba won bi no fiase enya dwuma na ma me bo apro me ba bia me bo apro na no ye ko hin eno nyimre na wo amafi in fact me ye ne se nyuma me pirama ye mrante ne maba wa no me mpese be kwa kwete bre bi dia ye mrante ne maba bebre edi party echi aye campaign party beba power na wo mo pa adwuma ya kase wo mo san be tue sika asema mi kan minimo mante no maba wa edi ho adanse ebinum tue sika se ye kope aba mu adwuma sika no kura ebi nyan ebinum so ye tue ye gi wo musika wo ma nya adwuma ba ne enna meti ya mi kase wo musika kura akokam me se empare me sa brasa wi osofo asoma me mrante no maba wa ha ekakopre ba mu adwuma am ye gi obi kapre anasempo ade ensida mo onu nyafo ye ni age eba no sa so ebe fa ne ma be koyie na wo ne nkasa mu abra nra awa de ache bia ma oni show ya ekoso ewo liberty ya dokunu mienu na chiri po enson anopa no nsia empa mu kopem se ne non du bebo ekwa ani mu so na kaya so mystical wonders ni apamfo na je agua na wonom ene owura yi ebo nkomo na ononyamfo kofi bente afo eto anesem so echeche nsemu oba ye sem na sebedwani abosome mako ensom wani engroto awodo ya ewo sahwe so mansiri mu ni adehye ya wabo won mama wonsa aka adwuma kakra bia ene wonom eye enti eno so o kire mu ene adehye eni so ya aso ni nnwuma ya obo no so no o kire mu sei adami ohana kan is it room krobi or room menya call nyina de phone ato speaker ene ne me kasa den say pa wo mu krom obi afiri krom ho anya abamu adwuma ebinsi ababa wa bi o mate se mama no wanya na appointment letter banti o mu bedamas enro chi ye ko asafimfie ye gina ho ye kraya ye kan na enya nipa enum ye no ye kan enya se bobo ya enro akọ abobo ya mo se nkofo se na enya adwuma ho yensa me cha se ye nkuro no mfa ekobase mfie mienu akire no mebo aprobi mu a probi a medrusu no o se mitimi appoint sa branche we ababa we ba ko na mienu miensa de bo no amananya adwuma minim se eno enso so kura nti hye bebre nso wo ho a mede ba yeni aye ha ye be yenwuma bie nwuma binuma mamranche no dodo na anya na ne krakra mu na ye ro no monyafo eche se ene pania ga to se sombuafo enwenna na ewiase empanizi ye yuti na wankasa wutiri ne ho a ebia na opepon kujo ne obe wan se yama amele eba san so a ha adwunu ye papa ne santi empani aka to bio se ode hye wanko a ya na akọ adwane obehwe na sa hwioso mansiri mu no ye sika asem economy no agina ne nan so wabra yemfa ye ni ntukoko nko aso ene ye bedua mbe wa ha na yetime yi ngoko aso kura wa ha na kube nso yedua bi wo ha enam kwa adwuma so nti owese ebe peja sahwiyo so sigasem ene ne buntu eye wenum nyina no na ye hwe nso ama abe eno no ye frɛ no diversification empese sahwiyo so fo ye de yen wire sesi a be hye koko nko amu na se koko koyeyi a ana bibi KOTOKO a ye nsikasem akofom ye koko ye me ye be ye kubenso aka ho ti wo ye we kakra at all the season koko friends kubeni abekra de any season say koko etimi eko off say enya eso na eduru ne bre so a betisa ndi bia sika ewo ho say de be ya bebode sika wo botum na ka so wo studio akra sa wo nye kwani a wo koko ofu ana wo abefu ni we bia sika wo hananti no wo yire ebie sho sika onkofo ho a ombetimi ato ade economy no na ekosoro nti wo mo eton wo mo a eye ACAC wo mo services nso ebegru wense na sewe so economy no egru but wo say ye fiase fi baabi a ya hoden wo no economy se frɛ no comparative advantage ya me enyemfom so se nyankopon boy ye bepie sewe so wo ba ha ya hoden kese pa yenka no kure ewo kuyayom enti ya nwade no ewo kuyayom ho ensensem ebi no napani ya ye no ekobo nkomoi aye embrase bedwani ya wogire mu edema adehye ya wo sahwi yoso mensiri emu onmonyamfo kofi bente afo ana wote ne nka yankwa ahoma no so ye ne onmonyamfo
Evans Aka ya assembly member edema this year ya wono mbo adwena se electoral area we presiding member e was ahwi also mentioning and rather na ye first general meeting at the bar assembly yan kwa ahoma no so e yera erade asundwe nkan so na bibia bokọ de Mini adomne pa bo nyame kusu hira me. Ye da awurade ase. Enra da yi eye first general meeting e was ahwi also mansini mu. Enra yi e de ne mani so adi hu na san na nyama ko aniti awam. Mini be ma medase. Anyimre ma me fa ntia ema Mira honorable Kofi Bente Afo ye MP Masahwi also. One honorable Dominic Gesia oye MC na fi ahemfo a etie so me party aso nkoma mo titiriu ene dwasehene ne mpanifo ene me nana ahohena oda sahwi oso na Kofi boys minia enra you meet no na ne tie omu ne say abandoned projects a ewo sahwi oso project a oman no ana community ni bi ehia edi ma won kuro no eno ho adwene ena yakofae. Okay, honorable say the one kan mu ko fa ho adwene sesei na monto be na mutu afa ho ye hu ne sa. Minia medase. Minia de din kan no se medika kadada sei ato ba wi. Ye buman ye nyama yosem. Ye buman. Enti project ni bi wo ho a akan wram a wo se ni yie. Ebi so wo ho a ehia siesie keke. Ebi so wo ho a ebi pa contractor na wu. O se e pe kwa ho be fa so akosa project no ho. Se na be ya ekuro na project ni esi so no. Omo so ebenya ho mfaso. Afei ba bi ti se mame fa mia mi kuro mpinase Methodist any example. Jinasi Methodist primary a omo kono anopa ne awia no. Eno maka ho asema wo se ye hwe na ye yifiri ho. Ni nyina ho adwene ene kokofae. Jo. Yera ma yanhwe sesei ya mwahu sa ne mayi no anamonto ben ena brebe ne yanhwe ni mu se mu bewie sa adwuma nyina. Mini amedase. Ade nchen. Ena na kwese omu ni se wo hyeda no eda no nye odea. Metimi aka se ochena mekwa afum ade be chimi ndie be de ibesi. Na mum omanu nya rehemu ani gidie se projects a ya abandoned projects the big cemetery school American wasem school sa ehia desk school desk baby and tentres wo ehia schools kura ehia pipe omo hia friends and chips compounder omo dia bani nyina no inshallah ebedi ho dwuma jo yera ma yahwe assembly members ya woni wonum di dwuma yi ene kura de ne ye woni wa assembly concept mu nsa wo hwan hyehye pa no a ga assembly ne ho dwuma de amanyosem ennim nanso e kam yakwa se de mode amanyosem awram ne ye bisa se wo hwasa hwioso mansini mu a mu dwuma de ya enra de ye first general meeting no NPP sem NDC sem enemi akasa mamanyoku akua donko momfa entwintwa ye na mu de oh minia on say me shase no on say assembly member bia waba assembly meeting ni bia assemblyman bia no kore wodi mi kogina adaka mu say on to aba oni ba bia beto aba ko nanso obi a waba obia ebe primpuntuo e dia ko ni kurum assembly member bi ntimi ma say me dia me MPP ana me NDC ana me kura don kontino me bridge ase o mi kurum am fam assembly mi kurum fo ihe nsia me fam assembly no bi die ehu bi wo assembly members abba assembly ha crowd say omo pesa wi oso impuntuo enu ntino omo hwe nchenchen omo hwe kala de hia ne se ni krom ehia school e fa school nko ni kro ehia la che fa la che nko enu ne assembly members na ni suba no mu de na bi and they will say yes they are ready say they will have a fruitful tenure. Okay honorable medi wo si na we no hia ma mimisa wo sa anema ya waboboso yi no abane na disike ba mama akoye ana za kwambe na mofa so anya sika minia nokure John Mahama ban estate ni clear ne common fund wadi aba no wati chechichim die nko school mu die nko ayaresa biem die nko yenso anu mu die nko dex mu die nko abandon project mu eno wo ho eno ye ne common fund wono akyere kwa mofa so number 2 so no
yɛwɔ IGF wɔ hɔ a ɛno nso no mo nsɛntwerɛfoɔ ɛne assembly members yɛ nyinaa yɛ boa ama genetic card ama assembly no sɛ na ɛbɛyɛ a nneɛma kitikiti bi wɔ ha no so yɛbɛtumi bi ayɛ dɛn ɛde ayɛ mpatɛ wotem ase ɔno sɛ obi tɔn bidie ne akɔgye ne 20 pesos wɔn si deɛ no ne akeka bɔ mu a na yɛde bɔ ɔman ne ho bra mpatɛ ɔdɛm ka wotem ase okay ɛna yɛwɔ ankorankora nso a ɔmo nso already sɛ yɛhia mmoa titiri mi sɛ mi wɔ ankorankora mu a sɛbe me buma na ɛkyerɛ me so a me kɔm hɔ kɔpɛ mmoa eti wei nyinaa ne akeka bɔ mu a yɛde ba bɛyɛ saa nneɛma wei nyinaa so yɛwura mede wo si ne korakora mu ɛba sɛ yɛka bom na yɛakyekyere sɛ hwiyɛ so sɛ bia ɛto gyegyie mu ɔmanfoɔ nka bomu ne nea ɔmbɛyɛ yɛ nyinaa yɛbɛka bom no ɛde asa na woka atwa to me nua mede ase yɛse yɛkɔte adurommerɛ a ɛnoa ne ahanhan na kwakye so na adeɛ ɛfa isikan a na yɛde yɛdɛ yɛde yɛ eti mɛsrɛ assembly members mɛsrɛ mo nsɛntwerɛfoɔ mɛsrɛ temamufoɔ obi biara ɛtuo biara wonim sɛ ɛwɔ sɛ wotua ne titiri mpo ne sɛ yɛno a yɛsisi adan a wɔsɛ yɛkɔ assembly kɔgye permit ɛmenua street boards a ɛwɔ from ewiase to dwunase nyinaa ɛnsɔ ne nyinaa ne sɛ obi kɔyɛ container ɔkɔgye permit ɛne nkyɛn ne sɛ ɛha ahoma wɔ ha wobɛyɛ so a saa street light ne nyinaa na ahoma ne nyinaa nam asase no ase ɛti wobɛhu no na wɔkɔtwa foundation na wɔtwa ahoma anim na wɔde container si so yɛbɛhwɛ yɛhu fort no but wotem ase ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ akɔkɔ assembly kɔgye permit na assembly so timi gye no ɛto kakra na ɔmbɛhwɛ na ɔmoyɛ ɛma no mabɔne bi a yɛde yɛn ɛnsi ɛti deɛ mesɛ ne sɛ obi biara ɔyɛ dwadini obi biara nkorankora adwuma biara onim ɛtoɔ so otua no ɛma ne nyɛ ɛkan da ɛnoa ne yɛde bɔ ɔman ne ho bra yɛbɛsrɛ sɛ ɔmbɛ sɛ tumi na ɔmde amayɛ no yɛnim ɛbɛnyam na sɛ hwiman titiri yɛ ɔso man ɛhu sɛ afi nan a ɔmde amayɛ yi deɛ yɛabɔ ɛho mmɔden a mɛsrɛ me nsa da nsɛyam ɔmo nso ɛmmoa yɛn ɛwɔ saa kwan no so ɔnabo asedanka ho ɛnka ho so me nua so ɔpani a yɛne no bɔ nkɔmmɔ yi ɛyɛ pani yi a wɔyɛ assembly member de ma adehyeɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ dwenase electoral area yɛkasa yɛ ɔno koro yɛ a ɛyɛ presiding member ɛde ma adehyeɛ yɛ a yɛwɔ sɛhwi yɔɔso mansiri mu yɛwura onimonyamfoɔ Evans aka dodo na afrɛ sɛ ɔnabo network ɔno ɛna wɔte ne nka sɛ awia yɛne no abɔ nkɔmmɔ na afei nkyerɛmu ahodoɔ biara yɛ a ɛwɔ hɔ titiri sɛ ɛba no sɛ nnora da yi ɛhyia mudie yɛ a ɛkɔɔ so na assembly no ehyia yɛ sɛ wɔnom ebobu ɔman no kyekyere ɛne ne mpuntuo ho no ɛno ɛne yɛne na akɔbɔ nkɔmmɔ yɛsan so akɔ ahoma no so biom na wɔtwe mu ɛna wɔtwe atwa mu sɛm baako ɛbɛtɔ odwa nyinaa ɛfa sɔfoba ɛyɛ evangelist Patricia Oduro Kranten ɛyɛ sɔfo maame agrada ne ɛho nsɛnsɛm ɛhɔ kora de nyɛ hɔ ne yɛkɔ yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra ɛba sɛne ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ma adehyeɛ yɛ a yɛwɔ sɛhwiyɛ so ɛne ne mpatamu no ɛba ne yɛn kristo som ne emu anamantu a yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so atu yɛkɔ ahoma no so yɛne sɔfopani yi a wɔda Precious New True Faith Church International ano ɛkɔbɔ nkɔmmɔ odifo Moses Opon papa Awurade asomdwe nka wo ɛnka wo susu omiya papa na bibia bɔkɔ deɛ nyame adom na wo so Awurade wɔne yɛn adi ne ye ɛnɛ dɛyi aba yɛfrɛ ɛnɛ dɛyi a bɔkɔ adesua kakra ɛne yɛpɛ sɛ yɛsua nea yɛpɛ sɛ yɛhu ni na nsan mu wobɛtea ne sɛ yɛse wei ɔyɛ odiyifoɔ yɛse wei waben paa o wei sei ankyɛ wobɛhu sɛ grabu na ɔde Ghana adehyeɛ binom atiko abɔ hɔ ɔsɔfo pani yi a woyɛ odiyifoɔ papa yi sɛ yɛka sɛ tu Ghana foɔfo ɛfa no adiyifoɔ yɛ a ndɛ mu aba ɛdeɛ na wobɛka yo mini ameda washe mɛkyia atiɛfo a wotie Liberty FM na adɔfo nyinaa hyɛ Awurade asomdwe nka obi biara asɛm na obisala yɛ asɛm paa na ohwɛ twere no mu a yɛka sɛ difo a wontimi nyɛ difo bi a ɛmfiri ɔman mu ma ne yie wontimi nyi sɔfoɔ ɛmfiri ma mu ma ne yie na adeɛ bi a ɛwɔ asase wei so no yɛwɔ papa ɛne yɛwɔ bɔne na sɛ yɛka sɛ obi yɛ difo a wohwɛ Elia na akwala ne Elisa ɔno nso no yɛ difo ba na ɔfa ntitiyim eti asa na yɛbɛka sɛ nyame afrɛ obi no sɛ Yesu Kristo ka no mati asɛmpa etire dun wɔtwe gyetemu dun koro no wɔse mu nkɔ wiase nkɔ ka asɛmpa no
na de obedie de mu na su na mo chekere no se woni de mahye ni na so na mene mo ho kosi ya se wieye eti se nipa ni gidi de di kan obekwa kwaji asubo e woni sofu pani ho waji asubo ni wi a na nya se ya obi ka se ya me afro obi a ya me fro obi eni ho but eye huhu ena obi pa be hu se ano de otinkiri ni nipa we afi de bi foforo aye den apie firi nipa de ani mu eti se hu sa obekwa sofu pani ho ama sofu pani no ade na fantitiem eni chechirem sana difudwuma te obi pipra kun kase ebia me yedi for ma sore me kwakoye madwuma da bi yenya ne ta papa so di ka fantitiem papa ye bre ntima ye nko ne sei asama nansemu aba omayi mu titru ene se sofu pani ya anase evangelist mama part nansemi mu ene yesua de kakra afri mami ye nyina ye hu ne se na oyokonfo e wo omayi mu se ede ne si ye BBC ye ma aposifo ede no kwahye mu kakra opie baaye no na ye hu ne se wakoye osofo na watwi na mehwa abefo ntentan fidie no so a na dodo no a ka se ma me no obaye wo se wasachira enti na nka ni gwan se asotwe ete san ekoma no papa ede anso ne ye betimi agina se obi esachira na se odi oman no enfonso a tworo no mu no ede ne wo se oman ne ye die tie ne se ka di na me chitu e ka so obi asachira ede na kire se wasachira di bi kote ni pada asachira no se be asachira ko no se ye hu ni sofu pani wasachira na to be na wum asole no ni pani wa ye papa ni be na otete mo pani be na de start no tete wo hu ni sa na je te ni pa no ya adwini bi na opese wa ye de wofa se de be ya obedi ye ana obedi yankoso koso iwo ke katafidie so na tintan so a ekyem bebre be hu se wetim ye difo na webu we na we ye ni na no emfiri yame ye free yame no ededi mu bi ehu na etimi koso na mi amwa ati we stop company what it me your friend Steven where you did 40 or do 10 years I'm a me so me tete nkwala enti anu your friend say we did for no be so le pra ko no so e did for no bu obi a o ma na wo ni na so so otimi ya de ya tira so baba ma yanhwe ne kurakura mu me pese utu Ghana this year fo we ti so odifo bi wo ho ana wokọ ane fa pen bra na ode aba obi kura timi kọton na japade de kọbo odifo bi di twa nanum ade nsa wi afi na wo be ka say watwimi adi afutuo ben na wo de ma Ghana ma ane nua ne ma difo tiawa ye bre nti yo ye meka ni na rete Yesu Kristo ka say e wo Matthew 24 verse 3 no say e bi ni di be ba be ka say wo ne kwa ni Kristo no ba be da de nipa bebre tin je meka ni say muma yani na ho o kompa ba ke atore mpa bobi na ye de na ko na nu mum na wo ko fa ya no mo a obedu babi waja di na obeton obeko bi to hu no mayina ite futu abode ma tafi ma se o kompa ba mu ye bo ho pa ye ansa na obeko ba ye den bako ayesa ukoya wa ha obi a obi no obetumi aye den abu awo na papa ebi bi maximum America no so fu pani erade na sunwie nkan na nwumri ai kamo so me da se bibiri yo openi ya yene ko bo nkombo yi eya sofu penny ya oda Precious New True Faith Church International ano Prophet Moses opon ana ote ne nka se yene no akobo nkombo yi na watwe pepepe ene o my Ghana nyina yedi si ho ebo mpa ya hiriba sakababa ya bo mpa nkramofo so de wo de jim salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh sa ye ka bombo mpa ye kama na empire bo no eya ade se ade sie nyina ade wo ho jimu eboa ye emadwumadie no etimi ekoso na enam sa empire boy eso ana anei sofu penny baako ya ono owo oman Ghana na ono kro ya no aye penny kofa baye edema Gilga School of Bible aye Apostle John Erizola abo nkomo no ne yakasa akiremu se dodo na kasa se ana yakobom paye Ghana ne ho kire mo se yakobom paye na mfaso ben ene wo so ana so panyi akire na dwena fa sanse bi hu se obi kasa mfaso ni so a sanipa no oboa abushana ka ye hwe se ye benya so panyi enne no na nensam achi no ana osan ekasa ye ade ade se de pa mapa
ɛde ma Ghana adesie nyinaa sɛ jembo ye ho modi bia sɛ ye betwe ye ho Africa tas hye pro ye dwirim die kankan ɛne ne keka ho na mum ya ɛbasa empire bo no atimi ahwida duru Yakobon anim tem awishana ka ye hwɛ sɛ yensa ɛbɛka sofofani ne nenso akoye bibie wo de sɛ nti ye bɛhwɛ na nyambe ya adom a ɔkyena ya tutu ne nyinaa kama na ve jade aba besom na yanhwɛ ade kanema pani His Excellency Nana Danko Akufo-Addo na bre so no ye se wa hye otwedi ampo Nyankopon bo ne senti o de National Cathedral eba na National Cathedral yi adare how de ato oman no so bepem ne ankoduru ba bia na sika so awuram so de ano adin ye papa na wabra oman pani John Dramani ma ba ye na waye ne se National Cathedral no o sesan na waye National Cultural Convention Center na je se Ghana no ye nya Cultural Center ya ebeboa na eno nam so ama ene opani ya ono ena okasa edema association of clergy aye owura ya ye friend say Reverend Kwame Sifa Prempong akasa kire mu say omo association of concerned clergy no wonom ta omampani achipa wasana muntu na opese otu no say ye ni age say osesa no all the aye cultural center gidi ye say Babia Ghana Eduno. Here so for name nimse Bible mu in Acts chapter 17 verse 24. Okay, or say erade enti die nipa de nsa ayem. Timi say your temples near sisi bebre kwa so room erade enti say erade ntimu dia Ghana na Babia Eduno ni hia cathedral. Here cathedral because there are so many cathedral were Ghana ha. Now it's even the capacity no was even more than National Cathedral than so what is the sense? Because Perez was 25,000. So Perez was 25,000. Now Perez was a program. I don't think the Perez began what the number of National Cathedral because of say India Act. Archbishop Duncan William Cathedral. The cathedral no take more than the National Cathedral ne babe no. Enti program be no mo yon because of mo ba be National Cathedral. At the end of the day, ya nhwe here gay for ya na besa babe ye yom niema ho. Enu nti na ahyase no memi gina ho ka say ye hia cathedral na eya me ganso say Awurade mo ntimi ansi. Na Reverend Kwame Sifa Prempong ne kaya so ebo nkombo wa de abia mo ni show enra da yi na wadi tudwa say sa National Cultural Convention Center yi ayade pa se eba bua ma oman no sika sema gina de National Cathedral de ene eno no oman no fa so be ni benya free so enya National Cultural Center here Stoneboy ekobo show onkobo no stadium nsai na ono be kwakobo the stadium no eho beto eti wenum nya you see na ye pade bia employment and as a revenue generation ebe bre o mine I no be boa dan say kase kwakosi cathedral to enti obi nka so ba be sorry and so obi nka so ba be bibi na say esi ho mama example even Reverend Institute Bogatang the cathedral ne dan otim aso saying National Cathedral enti na your cathedrals be bre ewa ye mu say ahun say countries saying and our cathedrals in the world to square na ye dream say more higher no than Ghana no omuni cathedral the denti na yesi akola pause bebre moja na eba na akola so be adekokwa hu adam na mahama na erekire nje nu ngwa se ye po yesi moja eba because na time ne nso ye na ne kura mu so pani de tudwa kire mu se ono kura de na dwenkire mu no aban na be ya sa National Convention one center ya wo so oba besie no nkran bumpuni mantem onyi firi ho na ofan ko mantam fofurom te se bia toya TV bantam anase bona puye mantam mu se be ya be boa ma oman no nyina kanko atimi aba ebikwana na yesi no I was against it. I have a problem with that say adetina bibia ye kwen no akra eye me de eye ye betunifo ofa be boa ho no omunsi amra no na say judges for eda no mbesi omunsi wo ho na omunfa na National Cultural Center enko region foforo I was say your mind na when you break person who be or memoir, Yamfa be nyina fa ko, Yamfa be nyina fa. Futu ebesa de ma president ni se, mo nsi no ho. Sa ho ni di nanado, ni monument no onfanko, onfansi. Abeboa, minua, abeboa. Look at the creative industry de bi omusu. The cultural center se wo ha nyina. Ba bia ni wo eso abeka se utimi ko bibi wo ho. What dey say? Abeboa creative industry, gospel singers. Bia abeboa obia, minua. Wo obia. Ye nuanu Muslimi for kwan so abesa amboa wo. Opani Okasa Edema Association of Concerned Clergy, Reverend Kwame Sifa Prempong, ono ana wote ne nkan. Kasiaba no wani gide kasie mu no. Abetodwa se sofo maame agrada ya
ne kunu ene Angela Siama wabra yeche mami amane boye ne nam abefo tenten fidie so eba ne se ayes of mami agrada ne nua ya ye friend se 1 gig watutu na nam akwana konta yi ho se onfa nsafoa mami ne fie nsafoa ene adwuma nyina safoa ka safoa ema no na ontoto punum anansemi kura beto odwa no shade hye ya kwa abefo tenten fidie so utimi se mami agrada ne mami ne papa akogina sof mami agrada na sondem ene sof mami agrada kunu Angela Siama apa ne chew aka jense saade na nakonta 1 gig ye ne de antwa yi enti wono pa na chew na no na 1 gig nso aba monte so abeka se akonta Asiambe sofo se wo se me maka bibi sa akere wa evidence a wo se me se be di tu afirifie wono fabra na yenhwe ya eno ne anigidi kase ya ebere ne nti je de ensem nyina esi aseda kwa ma brante ye friend se ADB na dawroba ena ode me call ye ema wunya bi hwe ye wa be fonten fidie no eso sanso ena meda kase dem aboafo nyina asebidin ade osomafo kwa me owusu tikase KOT Abness drive me de nyame asio me no ba ye na nyini se